Abusua ha yɛ Attention TV so ma obi biako aba de ɛba so nsɛm a atwa guo wɔ social media so yɛbɔ ntene so mahyɛ badwam na yɛde bɛso mo wɔ Attention TV so subscribe to YouTube channel mia notification bell no sɛ wobɛnya wobɛyɛ first to get the video wowie a like comment and also share yɛkɔpie mu so wɔ Facebook nso so ɛyɛ Attention TV GH follow like comment and also share. Abusua Aisha Wank nsɛnsɛm yi a ɛrekɔ so yi a ɛyɛ first ɛbɛbaa galamsey a sisi ara no ɛgyina Ghana card ho a ɛyɛ ɛwɔ abɔntene anaasɛ ɛda abɔntene sɛ yɛde pɔte no ho ɛna ɛde baa Ghana na sei no adɛn nti na white person ɛtumi ɛyɛ Ghana card yɛka Ghana card a anka yɛ Ghanafoɔ deɛ na oburoni atumi afiri ne kurom atumi abɛyɛ Ghana card Na wei na aban asɔ ne mu akɔyɛ nsɛm bi a ɛwɔ hɔ na ɛnɛ Captain Smart de ne ho reaction de aba. Ɔrekyerɛ mu akyerɛ a Chairman Wontumi wɔ biribi yɛ de fa Aisha Wang nsɛnsɛm nyinaa ho. Yɛnkɔ na yɛnkɔtie Captain Smart mbra. Mommisa Chairman Wontumi sɛ me mese me bu Chairman Wontumi I am asking you this direct question Chairman Wontumi Aisha Huang baa Ghana no Hwan na ne ne kɔ Amansia Central? Ame nto adeɛ no mu ntoɔ ho. Ɛnore. Hwan hwan na de ahyɛ hwan? Wɛɛ question kyɛma wontumi. Hwan na de ahyɛ hwan ɛkɔ Amansia Central? There's a Chinese man bi ɔte tɛm a. Hwan na de ahyɛ hwan ɛkɔ Amansia Central? Nanso Ghanafoɔ a ɛte kurom ha ɛyɛ adwuma no na yɛtete wɔn. General. Hwɛ adeɛ, wɔn adeɛ de rosewood yɛ. Saa furniture no esi hɔ no, ɛno bi na former ADB boss ɔkɔtɔ akonnwa ne table baako pɛ. Ah, almost 1 million Ghana cedis no. This in the office. Because a rosewood, aboa bi antumi nfa ne se nka, ɛmporɔ, ɛnwe, edua no ɛnwom. General, no na ɔmo de yɛ China doors no ana? Dabi ɛso China doors no. Oh, okay. Sɛ wo extracting liquid efi rosewood mu a, everything in the Oval Office baabi a America president teɛ no, wood bi a ɛwɔ hɔ biara no ɛyɛ rosewood because ɛwɔ a component of blocking bullets. I see. Ɛna yɛn nua Nyame hyɛ da de kyɛ ɔman bi ti yɛn yɛ deɛ no. Na obi abɛfɛ. Nyame hyɛ da de kyɛ yɛn. Moatena kurom ha ma saa adeɛ yie ɛbɛtwa ne nyinaa de kɔ. Ɛne nkurowa nkurowa. Woka rosewood ho no ho nsɛm a, ɛna ɛnyini ntɛm o. Nti by the time a ɛbɛdu a ɛbɛnyini ama wahu sɛ The baabi aduru deɛ youngest anyini the no. youngest rosewood in the world a wotwa de yɛ adeɛ bi a ɛbɛyɛ yie no ɛyɛ 35 years. Yeah. Hey, na So kyerɛ rosewood sɛ no ɛmmerɛ ɛmfa santen. yes. Oh. Ɛda no mekan Ghana ho na nsɛm ade. kakra na mehu sɛ Tete kurom saa ha Ghana keka mpanyimfoɔ no sɛ nsɛm Nyame na anim nɔkorɛ sɛ yɛka wɔn mo ti na esi yɛka no yɛka mo wɔn mo ntie. mfa nwi o. Ɛna ɔmo sɔre odum bi Yɛ abere saa na ɔmo. dua no a esi hɔ no ɛkyɛ yɛnnua o yɛnnua. Wode yɛ Na wonim general me adeɛ baako a ɛyɛ me ya wɔ kurom ha ne sɛ yɛtɔ da bi a mo nkɔkorafoɔ no yɛka mo si yɛ mu adeɛ yɛ mu adeɛ mo nso ana mo yam yɛ kasa tia mo because Ɔsafo Maafo bɛka wɔ Ghana ha sɛ Aisha Wan yɛn deport no ama no ankɔ ne yɛdi n'asɛm a yɛne Chinafoɔ ntam bɛsɛe no, then attorney general no ɔte hɔ ɔyɛ den. Nti yɛ deport no ma n'akɔ. Wankɔ. Eti yɛn mu o de awo yɛ deport no nti ɔkɔ. Eti yɛn bisa Ɔsafo Maafo sɛ Aisha Wan. Ɔyɛ dɛn na ɔsan baeɛ? Ɛsɛ yɛkye Ɛwɔ sɛ Ɔsafo yɛkye no. Maafo. Wo Can baabi a about go wadu and aka arrest Yaw Ɔsafo Maafo? Olumai. Ah. Olumai Ana na akɔtena mo bo yɛ aborɔ saa. You are so wicked. So so wicked. Wo nim sɛ aka wɔ 3 days ne wawu. Eti wama ne sɛ bɛsɛ yi o sɛ bɛyɛ den yi o ɛmfa mo ho. Baabi a mo anyina duru yi, mo create create spaces ɛma mo mma. Akɔhwifo sa na ɔmo wia na wɔbɛka kyerɛ yɛn sɛ yɛn ne yɛntumi abɔ bra ama yɛn mma so ni yie. Meanwhile, mo ara na wickedness, atirimɔden, nyatwom, greediness. Mo na mo mesi mo saa mpanyinfoɔ wɔ mo bɛwu ewuo basaa. Mo awo ɛyi akwa na ɔkɔ wu wɔ street no so no. Mo nso ɔte kaa mu na owu yɛ. Mo deɛ mo ntena hɔ. Sɛ nfo saa da Ya mo di ɛno wɔ ha. akora mpo na ɛyi Adam Bona ɛyi saa security expert analyst. obusa sɛ. Wei kyerɛ nsɛ ku ɛyi Mahama no ɛɛ yɛ vice yɛfrɛ no Doctor Maham Mahmood Bawumia ne digitization no a ɔse wɔɔyɛ no wa waste yɛ sika no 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 ɔwɔ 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 point wa waste yɛ sika Ɛna me nka toa wo deɛ wa wa wo waste kan yɛ sɛ sika sɛ if because indeed yɛ ahaa digitalise a na ɛna sɛ na ɔtumi wura ha. that's it yɛ bɔda bɔ ne nyinaa digital yɛ adwuma ɛyɛ dɛn na Aisha ɔtumi wura kurom ha Yɛkɔɔ Cuba. Emu ɔya o, emu Yɛkɔɔ ɔya. Cuba, ɛkɔɔ Venezuela, ɛkɔɔ Peru a na wɔkyerɛ how borders operate. Adeɛ bie ni hɔ a yɛde bɔ border ho ban a Ghana immigration wɔ bi. Meboa. Me immigration afei na mobɛka m'asɛm Etuo o. kuro mu ni bi. Me se, afei yi, adeɛ bi ani asase so a yɛde bɔ border ho ban a Ghana immigration wɔ bi. Agye ataadeɛ a wɔhyɛ ne wɔn boot. Etuo kura immigration officer ni bi. Wokɔ borders na you don't even see scanning machines. Scanners ɛnni borders no so. We don't have common scanners. Common scan hand scanners a yɛde fa ho koraa no ebi nni Ghana border biara. Te sɛ okura den de bɛwura mu sɛ ɔde Yɛnni bɛwura bi. Nurse general sɛ dɛm Yɛnni ɛwɔ ho nurse sɛ nka bi si hɔ a sɛ ɔyɛ Ghana card eti nka ɔde ne fingerprint Wode wo nsa esi to so so a, pɛ ɛbɛkye wo. ɛwɔ sɛ etimi yi ne pie. Border bi nni Ghana ha a immigration officers wɔ laptops a ɛwɔ data of the Ghanaian ɛwɔ so. No border. Wodu hɔ koraa na ɔmo awerɛho. Ɛhɔ yɛ basaa rough bi. Ɔmo a ɔmo te hɔ na mu kura kɔm de ɔmo. Wonim, mmerɛ bi metu kwan a meba na mehyɛ da bisa immigration officer no wɔ airport hɔ sɛ ɔbɛtumi akyɛke the last time a metu kwan maa me wɔ system because woduru immigration wɔ na ɛwɔ airport a wokɔ a you clock in, you clock out. Woba Woba, you wobɛsa clock in. Na mbisa no sɛ ɔde me me passport no kyerɛ adeɛ no so no wɔnya any information the last time a metu kwan ɛne the last time a mebaa system no mu. Wonim asɛm a ɔka ɔka kyerɛ me, ah, captain paa, ah, captain paa, mewerɛ ho yo. Na kyerɛ sɛ bi ni hɔ. Ɛwɛn, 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 Ebi ni hɔ. ɛwɛn. Migration officers, hwɛ, ɛyi yɛne Ivory Coast border no so, migration officer ɔba ɔda hɔ sa na ɔwɔ wateɛ bɛgu no so. Adɛn na ɔda wura mu? Wɔn da apata ase. Sɛ nnua. Border post no ɛyɛ apata brɛ na egu so, nyɛ sɛ yɛse me se. Abɛ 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 brɛ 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 yɛ. Brɛ brɛ ɛna yɛde abɔ apata na wɔn gu aseɛ. Ɔda hɔ saa na wɔwɔ ne so sɛ kikirim. Ɔbaa yɛ na ɔbɛ resign yɛ na ne bɔɔ yɛbɛfa ne kɔ UK. Na ɛnyɛ na ɔno akora na ɔte ha koraa gye deɛ. Ɛna ɔkɔɛ dɛn na yɛyɛ yɛ border no hwii ni hɔ. Terrorist no yɛ wɔn mpɛ Ghana, yɛ wɔn nyɛ hwee. Kɔma ba dada. Ɛna nyɛ nyame biara na ɛbɔ yɛn ho ban pɛ na wɔn mpɛ ha. Na America so nyame wɔ hɔ, France, Belgium nyame wɔ hɔ. Ɛnyɛ ɔmo na ɛde Bible no. Burkina Faso nyame wɔ hɔ. Are you telling me sɛ nti nyame yɛ tirimɔden ni paa? God is so much a wicked person sɛ ɔbɛma yɛ attack Burkina, Nigeria, Ivory Coast na ne Ghana deɛ nyame na ɛdɔ yɛn? Wona mo ntaw na mo ngyimi saa nka kyerɛ mo a mo nte no. Yɛn mpanyinfoɔ no ɔmo ɔmo nsesa ɔmo adwen. But esi a me Aisha wa nankasa sɛm no Ɛmu general ɔya. esi edin mmiɛnsa na abɛpie mu because eh, obiara de edin foforɔ ba. Edin baako a nɔpɛ sɛ mehyia yɛ yɛsɛ yɛfrɛ no Nhoan. Nhoan n'akyire no ɛna saa. Ɛno yɛ ne din ankasa. Aisha no deɛ sɛ yɛ Ghana din, ɛnyɛ China din. Eti Aisha no deɛ ɔbɛfa firi ha no. Oh, ɔde Aisha Nhoan. Aso. Ɛna esi a nso din baako yi aba yi a wɔsɛ ɛyɛ. Ruzia. Ah, sɛ Hugzia o sɛ. Ruzia. Ruzia Ruzia ho a. Ruzia ho a. Oyi hwii ne firi hɔ deɛ. Na ne ne kun Ghana ni no ɔno ɔde bosompem a na ntwi. Ɔde hwɛ m'anim ɔde ɔde. Ɛ adan ti na wɔn nka ne kɛse. Ɛna ɔde maafo. Hɛ ɔde sɛ. Ɔsɛ ɔsɛ ɔde maafo. Mebobɔ Ghana din. Woso ɔde maafo ana. Hwan na kan? Ɛ Me. wo kan na arekɔdi o. Wo kan na arekɔdi. Asɛm o ayɛ wawie. Wɛwi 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 sɛ ɛno ɔde Daily Guide Asɛm aka. koro yɛ na yi Daily Daily Guide Guide so so de ɛde ba baeɛ. yɛfa Ghana card yi ho ne aw asɛm bɛn But ɔyɛ koraa. big woman paa o. Wɔyɛ connected to. Captain Smart ɛna ɛkɔte ne ne ɛde ɛbaeɛ no Penvasti Foundation ana asom asena a mede dwumadie ɛsom. Ne number ɛne 0548302985. Ne nyinaa ɛyɛ wɔn a wɔnni bi agyanka mmɔborɔwa ɛne ahusia ne nti frɛ no na wo ne no ntwetwe nkɔmmɔ. Ha ɛyɛ Attention TV so makra.